enti obi nante no na taaso honom no aka wo no ne sisi honom aka wo no anase na nankukumu ho na aka wo no ontumi nante enam so ma na nante asesa na to asintinu no etwetwe no enti ye ka se entini ni nyina no na eye wires no eye nerves no na problem abamu a etwetwe ho saa no enti abra me ka se etise wires no obi di nsa kan na ho krampo na otimi hu se de e shock no saa na tie etimi ma obi na ye ne titiriti ase de anansi achew enti da no be ka kire o se anansi achemenan obi so de ana nan ho no edwan te se de edi makwa asra no ni nyina nerves no anase sciatica no se eba na husuo no ebe kire no ma hodo bebre onipadua no mu a wanhwe ya obeka se moja endi afusa ni ye wo mu obi so akoda anajo o tene na mu ano problem aba obohu se aso na dendende wase otanya muscle pool hwe yare sciatica ya paaye sanso na obi ho no ma ote ho a onte hweo abra wa sore no o sore se onante a ya reho na yawo na abadendende anka obenya nkatam bia ote ho na hya no so se yare biara eba e wona chiwade yare biara eba e wo ba bia efire sanso na yare biara eba e wona kade a o de kana e wase etimi ko because nyankopon ambo yade se embetena nipadua no mu sanka nyankopon ebo nipadua no se abra wo nyine no yade sciatica mbe wa kwa mu dia ende na nyankopon so anya de because yade ne ya papa na ka hu se enye se bia wa nyine nko na ma yade ne eba wo so obi anya 15 years wanya yade sciatica eno so obi anya 20 years obi anya 25 30 years 35 ono so wanya yade sciatica eno kira wo se wanya emfie 70 80 90 nese sciatica ba wa kwa mu a wo de baaye wo na chiwade wo na yaresa na onso watimanya wo fa ho di emfa yaw ne atete enko okrachi obi na ka na asem wase anka na hu 21st clinic ntamo a anka onim se odaseti ase because atete na ofa mu no eno na ma no ko ntem hyanom so se abrofudro bia ni wiase atimi se yade sciatica ntino onye ko hospital na amount painkiller onu painkiller na otie leki na talk akra akire beba obenum ebe talk akra ebeduru emre bi no obenum onsama enya adwuma enti aye ka akire o se yade sciatica se eba na chiwode ba ko pa painkiller memfa painkiller nko ho yenim se ya pa yie ba memfa ananse mendi ne yawo na chi enko no painkiller se de ba ya enko ma no kono enye de na se hye no se enti se tipaye eba na se wan sayade na aya na no kono ye de na se oba sayade no kwa de a 21st clinic no ena ewo se wodi wani akire na yemfa abibiduru a ono ma ohaw biara eni akire na e send machines ahodo ayeden aka ho asayade na mana firi ho na wo so atimanya wo fa ho die enam so ma yato ya nkrobata na petega na fa na nyina oba eye takwa Roman stores na nim hope ena yewo Roman stores o de ba bi obefa ka bia ka sa wo ko Roman stores e wotakwa oye du Roman stores hono ma no Roman stores nie 21st clinic nie obehu se abronsan a etoso miensa ya painting green bowra mu na je wa yaresa se oba takrade efie kuma number 9 ba bia wo bia no ofa ka na sa oba takrade aka sa oba efie kuma number 9 energy station hono ma ba bia taxi station ewo no onya ba hono ma ne hwa anim hono mo behu 21st clinic ewo ho oso bowram na je wa yaresa o de ko oboase a court junction o de oba oboase a ka se o court junction o duru hono ma bisa 21st clinic obehu yen ewo ho fire number no 0540 311 0540 311 0249 311 0249 311 311 Shannon so say yan krobata no ba bia
Accra ne Kumasi ne Mpotemu biara enti no ne se ofa number na se ofra ba bia ben obiara no anase obi bi wo ba bi na se ono so complain sciatica na se opese ogine ya na yare sankwa de a ofa na be na se ofra be kirew ye branch ya ben no na wono so akwagina yare sa sanso na omo wa bochire nyina se obi bi e wa bochire se osun se ne yare sciatica abana akwa mu so de a ofre na se obaya so ya obaji card e woni dimu na wa frɛ no one doctor be kasa wo telephone no so na doctor akandro na bomo ebetimi aboa no oji a wo de akosende no be sa ne sciatica yade abra wo abochire because abochire ba bia ni hono ma omo wo adura esa sciatica enti Ghana ye wo adepa oye wati ase na yade sciatica no medical ka kire o se men ka se ya dutu anase bia wo nyini na aba wa kwa mu hwe obi pagya bibia mu edu o pagya na no ebetuma ye nso no bucket kra na age ne sisi mutwi problem aba yes sanso na ebia na adwuma wo ye o ta tena se chepa eno so betumi de sciatica yade aba dachi bia obi nso ho no ma ngina ho bebre hwese oye obi a oye adwumaden okoto osore ni nyina no o de pressure to osisi nachi enti sisi na o de pressure eto ho no ka hu se ho na nerves no na se sa wires no ehia se free enti ebe irritate no pe yade sciatica obetuma famu anya bi sanso na obi ho no ma ya ye ne surgery pe ana se operation enti from there no watima anya sciatica fam obi nso de wakoye oba yi okọ awo so a okọ chim na wo chim ni nyina no pressure na ede to osisi wa yase ni nyina no ha nerves no enti eno nso betima anya sciatica frim enu ntia obi betima akọ awo so obewie no obenya no bade na mum ontimi ennante papa ni nyina sciatica na husuo no ena ye kire o se eba wa kwa mu a ye wa kwan ya efa so sa no sanso na se wo pesa wo sa no dia and the 21st clinic dia ena ye wo se odi wo ye den odi wani e kire hye so se takwa ye wo Roman stores na ni mu ho a takwa Roman stores na hwe ni mu pe ena obo 21st clinic o de ko takra dia anasa oba takra dia efie kuma number 9 Anaji station na ni mu ho a ena ye wo fa number ni bio 0540 311 311 0540 311 311 medima no esie no na me ka kire o se enye yade sciatica nkwa na yesa ewo yaso ye obi anya sisie mu haw enam so ma nerves na every ne sisi connect na yase nyina de ba ne bema mu no ne nyina no eho aka kakra enti obem hu se obi wo sisi yade enti afa ho ama ne mema sam akofam hye so se enye memaduru a obenom na beje wo gise ye sa yade no aye nerves mu problem ansana oho atimi ato na watimi asansi onan so wati ase obi nso de ne de etipaye ne tifa etimi adwan saa yafunu yade asikyire yade moja broso stroke ena aba wa kwan mu enam so ma o ya akadam hye so se enye odie ne se obeka hwuche mu obesore a 21st clinic ena ebeje wo obi junso ntentempa sanso na obi de ye awo ho nsensem se oye bema ye se wanya low sperm count se oye oba awo no unya bi obenya 21st baby cb ato wonan so obi na se na etataye afaso ama odwendwene wa yara sabia no 21st clinic abra ogitum se abibiduro na ye adura ebetimi asa oyade ayi oyade afiri hokra ama wo so ho atimi ato no 21st clinic ebe ya last stop ya number no 0540 311 311 0540 311 311 and 0249 311 311 0249 311 311 yada obi biara se right yenso yebeda doctor asibebre nyame nhyiraw ne anopei enkomo a ode abreyen Ghana mind ase ene adwuma pa mode boayen ewo yapomuden eho abusuafo ba bia yadri na yebekọ enkomo no dia tosomienu yene eye takwa krokesie mu opani a ohwe eye shraje adwuma no eso yene no ebedi enkomo sese a yebekasa ede afa Ghana maimu emra bia
yɛfrɛ no intestate succession law. Ɛyɛ emra ɛwɔ Ghana. Sɛ obi ɛkɔ ne kra akyi na wanhyɛ nsamanseɛ anto hɔ a, n'akyi agyapadeɛ a ɛkaeɛ no ne kyɛ mu deɛ na emra ka fa ho, deɛ na nhyehyɛeɛ ɛka, deɛ na ntotoyɛ ɛka ɛwɔ ho. Saa deɛ wɔ nipa bebree enim ti ya na yɛbu yɛ nigu so yɛde yɛpɛ yɛ nneɛma bi. Ɛno nti na anɔpɛ ɛho ahia sɛ yɛdi saa nkɔmmɔ yi. Na nipa obetumi aboa ama yɛdi nkɔmmɔ saa nkɔmmɔ yi anɔpɛ yi ɛyɛ yɛwura Ernest Jabin. Ɔno na ɔyɛ Takwansuaye Municipal Director Edema Shraj. Yɛne no di saa nkɔmmɔ yi ama yɛtumi akɔ yɛnim na afei bibiada atumi akɔso kama. Yɛwura Jabin anɔpɛ yɛbɛma wakye na yɛama wakɔ aba. Whatever my microphone no manembra green MINT that's right. Yo microphone is powerful to the transna relax okasa bibia ebeye kama edam. Whatever man office to saying yede nyame ase ewo ho enom se office ene bibia eye boko na anopei yendi kanda wase yefrɛ wo na oje pene se obeba ama yedi enkomo na enkomo a yebedi yade ho hia pa wo hwɛ yi social program a ya to din se sompa nkomo cases e ko ho bebre no relate to saa nkomo a yeba bedie nti wo ya assessment na ya se jamani pa dodo no yente saa enmranhwehwe we ase sɛ yenim sɛ mmara bi sɛ kura wɔ hɔ a ebia yɛnte ase nti no yɛde yɛpɛ ɛyɛ de a yɛankasa yɛpɛ yɛnhyɛ ase ne yɛni nkɔmmɔ no ɛmfiri ha deɛ di nkan yɛka sɛ intestate succession law a ɛyɛ mmara bɛn ho asɛm na yɛka wɔ Ghana ha. Yo meda ase mekyia atiefo nso wɔ mo gye so yɛka intestate succession law a ɛyɛ mmara sɛ kɔba sɛ ye dada sitnam ye tiase a ye bobre obi enye japade o na sitnam na ni wuyachi ebeda di se wantumi anye nsamanse bi a nche na japade ana mpo so ye nsamanse na nsamanse no a probrofu kasam ye frɛ no will no santumi anche na japade ni nyina part of na japade na amra no will na nkova no sa intestate succession law no ene ye hwe so ede che na japade nti ne ti a wane se eche ajapade ema obi a wanye nsamanse ana wanye will ne mpo so ye will a ne property a will na nkova no law no che ɛdeɛ ne siiɛ ɛdeɛ ne ba ye ma ye dwen ho kra sɛ ye de mmara bi ete sɛ be ye adwuma na ye de beba Ghana. That is the policy rationale. Brebi etwa mu kɔ no. Na law no eba June 1985. Before June 1985 no, na saa mmara ni hɔ. Nti so obi wu a customary law na yɛde che na japade. Na customary law nso no ejina biaye na nipa ni wu ye, ukɔ ahorama mu akan fo ye kwan fa so che japade. At the time no at customary law nipa ene yemfa se awarefo ebre ye japade na o ma anye ensamanse na nipa ni wu a nipa no personal property no extended family no na omo wo so tumi uba akan mu a maternal inheritance wo faase nti at the time no se ma bra ye madwuma se da achi ma ye ensamanse na meni ho a na me makra etimi fie no so omo bobra bi a mabusuafo ani nje ho omo etumi pam no me yira me ne na bre bibi wo ho a di omo pe na omo de be ma no omo amani bi kura ho asem because na ye material and wo call na ye di enade nti at the time no aban trans hu se ede nkrofo kɔ ahohiahia right nti abenfo no trans ehyehyɛ mmara se da bi o se ye mmara ebe cover obi emfa ho ne wo ethnicity se wo ye akani o se wo ye
other tribal emran once awoye Ghana ni nko ade emran cover obi a right nti saa timupon na ma at the time aban ehye saa mra no to samra we after 1985 June 1985 ena ye samra we e de bae nti wama ye hunu emra no botaye ne ne keka ho awie no ene na fa ye wura mu ankasa se miwu sesie na man hyen samanse anto honom a eba no ajapade che emu a die na samra we eka na mra we adwuma be na ebeye wo mu yo me do ase mra no hwe section 1 subsection 2 ne trimu pone se enye japade bia na etumiche etumiche japade eye o self acquired property in simple language o personal property eye japade a wo awasane mfifre ede apese japade ana so obi mpo di achewa eye wo personal property nti wo ko emranu ma o kire mu se ye ba japade chaye obi efre no household charters ye kan household charters movable properties edamu normal like TV, deep freezer, private cars ni nyina they come under household charters right per the law no so obi ka ba bi say your oba o say ye be ma o okay emema no neta kwenti me fa no nye example ye ba say se be ma ka ba bi na wanye nsamanse a ne damu normal ni nyina ma abobodin no private cars e ka ho law ne say ebe kwa ma okunani no ene nkola se nkola ka ho a se oba nso na ewuwi a eno nso edamu normal ni nyina bekwa ama okunani be ma no ene enkola no right yei edamu normal si nche no so efie ba ko a section 4 talks about house so efie ba ko a ebekwa ama okunani no ene nkola no nti yei edamu normal household charters yei efie ba ko si nche no afejapade aka bia no you classify no as residue right by section 5 of the law no residue no kire saying chese yei efie ba ko asi nchen yei household charters asi nchen no the aka bia na mra no classify no as residue that is the definition of the law nti residue no mra no se yenche mu dunsia emu miensa ebekọ okunani no ho emu nan ebekọ abusunya na abusunya no so mra na kirem ye ka abusunya nipa wa free mu no owo agya ne na sa 4 out of the 16 no ye chemu mienu a emu 18 sa na law no but in simple language no 4 no ye chemu mienu a half beko na wofo ho se ye mfa se na wofo da so tiase a na the other half no of the 4/16 no ebeko duadi ade wa mamre kwan so no right se ko ba se nipa wa ka ba bi no so ne maame ne papa entiase a 4 ni nyina beko abusuafo ho represented by the customary successor afi 9/16 enkro na aka no beko akola no ho anankola no se omo doso a se ko ba se nipa no so ka ba bi na owo ma oni yire a eno nso no household charters na medical aka ni nyina beko akola no ho okay ena efie ba akono beko akola no ho ena residue no amekire mu no nso ye chemu 16 na emu dumi no beko akola no nko aho but owoyire oniba so owoyire oniba nso a household charters ni nyina beko ne yire ho se yemfa nse oba nso na ewu yi a beko kunani be ma no ho na one house no beko oba no ho this time no enam se oniba ntino ye nko division 16 ye be chemu half of the residue no beko ne yire ana kunani ba na kunani be ma no ho me ka ne yire ana ko yese me ma de kunani ba na kunani be ma no ho na the other half of the residue no so akọ abusuafo ho so in simple terms no ma bone tofa inti no se obi wu a enema bi te se ni ana one ni kunu ana one ne yire de tiase dada omo TV omo dem nkonwa omo ka bi a omo de di akone aba ne keka ho ene de ye nche dabi eno de exclusive eno de ye sheda yisi nchen de ma kunani no ansana ya beche niema na aka echi no ye no free mu a exactly nti eno no nyina echi so ye che ne aka echi no kunani no esan wo chefa ewo mu aha na ye na eto da bia na asem no wo no we na busuafo bi na ya ma ne fie wei na ya ma ne ka wei na ya ma ne wei na wo san ne ye beche de aka nti aha na ye na amanso no etai
efiri eba pante eye good say ene wo kyerɛkyerɛ ye saa nema wei mu ma yenhwɛ so obi wu o hyen samansi o wan hyen samansi o emra yedi mu nkomo yi intestate succession law yi no why no na ye beneficiaries beneficiaries no wo okunani okay ebetumi ayo oba na bema depending upon our for no de wa free mu ene de japade ne ye ne dia aine enkola ena abusua ye ka abusua extended family and abusua under customary law no is represented by the customary successor nipa wadi ade no onna ojina ma abusua no these are the beneficiaries. But o share section 17 of the law, it talks about sekoba eno eho e ha wo ho pa na nsa mia madam fu bi ka baabi ema ekwan na omode na yire faso no but upon advice to the family no em say omago omo ho ama sekoba say no private car right yenye yiye nukura nwie na ni nua bema abeje private car no wajinsafua wo de ye de ope a criminal offense under section 17. Oh, okay. The law provides that until say beyan share aje letters of administration in law so bika baabia before ebetumi a change japade na o say aje tumi krata be e frɛ no letters of administration so oye won so a eno ye frɛ no probate e tumi krata obeje free court and some match japade no one yes na wo de ope koye bibi e frɛ no intermediary eno so ye criminal offense police betumi a chill right into section 17 kyerɛ sɛ kosi bra ye beyan totoye a change japade no wo mra kwan so no obi ani tumi abusuani bia ni tumi say obeje saa private car na saa normal no afri okurani ene nkola ne nsem at the time when they are probably in mourning but omo ankasa de omo tumi yisu the philosophy behind it is that bra papa no ana maame ne tiase no omo enjoy those properties nti ni wo no ense say te omo enjoyment of the property minim ha mechanic say Sane ma na eboa wo mo tena ase no. Ense se ye de kame wo mo. Enti se wo ye sa omo a omo tie me no sa suba na akanfo no na omotai di sa suba na di pa enye subampa because say obi ne yere ne kunu abobra waka ba bi a yenye yiye kura nwie na ya be to punu mu criminal offense obi bi e de sa de no be di no bi on report ma police. Ebasa ombechi nipa na omo de na agina emranim section 17 has criminalized that conduct. Inti se unua bi wu a untumi nko unua na yere ho na se ka na wa na wakoje yenya yie no kura nwiye enhwe ne bedi ade kwa na wo de ka na nam na de ye de awope unni sa tumi no se ofie bi a untumi mfa wope nko de menua na wuntime ba betena ha ena ye bra fie untumi nye sa according to sa emra section 17 wo the intestate succession law no emu okay wo bobo niema na chene na wo kan kwada eja mema na ebi hu ohene obi wona wa wo bebre wo baabi sankwara no maame enti awade ase maame no ote awade ase no so ne ma nete eba niema ne chemu a sankwada no wo mo nso wo mo gina bia wo etesan medo ase se atiefo ete masie yi a ye chichemu no residue no ye chemu 16 and 9 out of the 16 no ekonkola na nchen right nti ye kankola se bia be ma no kora kwetwen pra obaabi na okowo akola bi be kan ne yire no a one no bre wo japade no percentage a ne ma no benya the same percentage na empra no kwetwen ye no je say omo equal share nti 9 no ye mfa se nipa no otia ware yeso no ne ma ye 5 and the other 5 no so free outside ye be kan mu nyina abom na ya che no pepepe ama obi anya na yuntumi nka se ne maame ye ja na ware nti ye ma ne bi enye da bi nti wa wote awade ase no say ye ma different treatment wo ma different treatment e kan we ho the same treatment na ye mfa no so se bia na be ma no ona oba na nete minim ne besi wa anye ne ho ade na ewuo no baaye mpembe brandi ana ye tete wa bonten se ono kura wa anye ne ho ade enti no
yen kind no se oye yere ede na mraika no kro mu ne se so ne be ma ne tra be 10-20 years kro no wanye wo ho ade a emra no ehun se wo ye yere mpra okay enti no uni chefa wo but o ma de omo de omo wo chefa wo ndi sa abere na oba na be ma no wabragu because law no record na ye kan ware a enye wedding kwa okay ye other say ifie customary marriage ana Muhammadan's marriage nkremfo wade ana abrofo de no wedding miensa ni nyina ye mra no agitum nti enye wedding kwa nti say ye eba no say obi ewu na wan hyen samanse na ye che na de a awade miensa a wabodin ifia awade nkremu awade na wedding awade a ye ka ho ase sa awade miensa o my Ghana jetomui no ye chemu ade a se na ye che no there's law se na me kire mu na sa na mo che no say ye wedding na ye anye obi wedding na eno emma wa advantage say o de ne yeso no that be the same thing the most important thing is enye empra ware say aye wo ho ade wa mamre kwan so nti as we speak in pono ye wo law bi a friend of the New Land Act omo ye no 2020 Act 1036 I think section 38 subsection 3 and 4 it talks about jointly acquired property bra me ka say bill bi da mra she badwam a omo bobo ho sene meeting mode in the time bra no ya attorney general and all this idea no koye but enya meye mra na omo esusu sanka obi no obi twem up to say 5 years na omo tumi prenya japade bi a omo betumi achim but many o ka say the emeye mra so se koba say bi a omo mienu na omo te na enya yire na ebi omumienu omunya trumupo se ye preja pade bi na ebeda di se ye jointly acquire property a eno mpo de emfa aware ho se wo ye madamfo na ye mienu e kan ye ho bom se ye kan sika bom na ya pre bibia eno the presumption is in favor of what we call tenancy in common ye kan tenancy in common na nipa mienu ana miensa ka bom a preja pade se ba kuni ho a ne share na ewo mu no ekoma ne successors in title ne yere ne mane na busua that one is different from the year this say anchor that level na ye aware mu ensem de ye nye ho ade a onka ene na che say adesua wo ha say ma no titru wo ne be ma bi tina na ajapade ye ehwa ase ba mu a se be ya daachi bi wo bere nkoye kwante se wo forso se be man be ye wo ho ade na daachi bi koba ne sa wakonya chefa ewo mu ehia pa ye kan eno enyina no na ye botaya ne se ye bete sa amra we ase na ye hunu na ye di so ama enhyehyeye no etumi akopepepe wo hwa made ye mu made sua mu munkita hodie a mo ne nkrofo di eba na japade chemu a hefa de ne pa na ya ekotwe manson ba kese wa japade chemu mostly no ha na free nipa na wa aka ba bi no extended family members no omota ha adwen biti say extended family biti say hwan no sa no omota de ye manso sem akanfo no oba akanfo a yeva Ashantis, Fantis, or with their accounts, mechanics. Omo na omota on sa una fo no pe omo culture no. Pe omo culture no. Omo de omo wo omo nhihye mu no omo nhye da ni house a. Right. And the toda bi nso a smaller percentage e man bi nso ate sa anti no oje bibia aboso se residue no kura no me ye case bi. Na nipa no what taxi na or private car automatically private car na de obi antumi nko ho but taxi no because commercial yeah the pace car the befi into and follow within the definition of household chattels into ebeka residue no into ye ma omote ase nya ye boa ye ma omunya letters of administration ye ma omo options other say ye be ma valuers have value taxi no the price because na
enye mono na yehu ne bo na ye de mra na che na de oso oba se family no betumi ate ase na nka widow no a balance o mo na be ye one nkola ne dia se family nso no mo fi so o betumi a oba no pese ofa bibia na yesi da bi enye sa na mra na ka at the end of the day no ye hwe nkola ewo mu suku o mo kọ ye ne family ne kan se mo de ye for 16th nti it is fair and reasonable say ye be ma values assessment nti ye sa ema kunani no na busua pe sika no etua ma family nti abeye omode aha nti bibi te say obi betimi aye well ana yes o ma me fa nyina well na so obi betimi aye well aka say me family me ni bibia de mo all my properties me de ama me yere obetumi aye nti oye ne saa na che say ha de mra we nya adwuma so ye well de a so ye wo na wo ne ye valid nko ade obi betumi aye wo na ye valid just last month ye can say wo ye valid a ye normal bebre one e wo say etumi daddy say nipa na oye wo no ono a na ye enye obi na afa akiri akoye kana na bi owu ye na obi akotwe obi ato na daka e wo say etumi daddy say nipa na otwero wo no testator no o sign ye at least adance for me no so esane in his presence anti sa no money na to me there na just say varied well right. The law under the House Act of 1971 at 360 section 13 makes provision for what we call special provision for dependent the law no sheda kan say untumi nya well bra o yira wa ye no ho ade ni din ka ho okay. 2 untumi nya well bra o ma omunya ndi 18 years ubeyi omudi free eno no said that uni ho after reading of the word within 3 years o betumi akọ court edo o ma district dia court anim say ye papa ye wo no ye below 18 ba ye drinim ye mikru ye wo no aye me ho ade ba me drinim nti court no wotumi mra no ma court tumi say o betumi ye japade ni bi and a special but the law didn't talk about family. Okay. The presumption is that wow papa mpono we are above 18 years na ochro and samanse na within nima ukokota you are only going to waste your time but those under age you know the presumption is that obi a onye ndi 18 ye oyakola ebi afi no ko school sua adwuma ohia bambo enna nipa na waka ba bi no se na ofo so etumi kokot ko kan se ye ba ne ti ase no so wa ni dia ye dakom nti ne wo no so ya nti edin wom nti court ye hia omoa emra no ma court kwan ema yo bibi e friend residual clause e kan residual clause a ebi a ochro we no wa japade ebi ne eurofie wa amfanshim ana se nti sampa wo ye no akire onye japade fufuru bi ba wansesan wo no mu nti no ankova amehye wo no mu ene residual court no behwe ho okay na se ediskabe fia court no betumi aye order ebi abosum bia ne rent no yemfa say ma ne ne papa kosibra ba be laugh interest kosibra omuwu a then nti apart from these three groups no any uye busuani na odrin ni ma woni case bi right Adea Akye Abia dwumadie ena wasongu so me pa cha ha ye Sompa 101.1 FM nie ye wo takwa low cost na no pay Ghana mra ya to din say interstate succession law eno na opani jaben echechere ye mui oba takwa nso ayemu ha human right adwuma shrage no ono na oda no se pani na sankomo yedi se be ya ye bete mra na se na ye hunu niema bi asisi ya setena mo eto da bi obi wu a ni wu achi manso bebre ni nyina ne se ejapade eche ntia na mra no so akere kwan a obi wu a ye beche ejapade obi na esisi wu ana wo so na wusisi obi na do nam kwan bi so fa ejapade eche ho yedi nkomode duru ba bi a ye bebia ahoma no na wafre abisa asama mopani wachire omu ana wayiwa no ana wama wakwankyere ba bi a wode asam no ebefa ne ekeka ho chief mimisa se mpembe bete se de akan ne mema no na ya yewuja ma no nti ya na japade bebre na ko se bema na japade na ekọ ba no ho ene abusua no na mene meyire nete meyire kamu a na se bia meyire wodwetire waye japade ne niema ekeka ho a me bema kunafo no nso die na menya wo ba no a me ware na wawuo na japade mi bisa we kire se
ene ema bebre adwen ne se meni me kunu tia me kunu agapade ye menene dia na me de ye me meni bi so ndu be kura no se dan na osi ya na wakosi no wono ni kurom enti ewuo ba be ma kunafo no ne chefa wo ba wawuo no agapade mu ye de wonya sa emra no etwa ha ti se ne ye ma oba no sa ne ye ma be ma ti se oba no so abobra agapade no kura bi kura ne ono adipa epese agapade na sa obeware be ma once waye no ho ade no ne dan na wasie no o shewum ne private car no ebekọ be ma kura ni no ho ne kabasomudie ni nyina be ma no be fa sa no ma ti sa kan be ma no wu ya kan trousers ni nyina oba ne nkora no be fa the same thing etwa ha na na chere se o yire wu a o yire kaba no o yire nkukuo nyina no ni nyina be ko be ma no ni nyina be ko be ma no te se dia be ma nso wu a ne ho ne ma ne ntade ne singlet ne bossa short nyina ebe ko oba no ho no sa na etie ewo ho enum me ba cho yenhwe modwuma ye mutakwa ha nsem bensa ena ya etaba monim a eye related to nkomo a ye die nsem ne de doso ebi fa ebi wo ha one ne yere no ewuo mai but awarija ye aba joint acquire property ehun nsemba ena de ye kan so ehun nsemba ena mining companies also abese majapade oma sa no ma no so ba ena enkola hwe ho asem so ba nti de ye ka ho asem eno so eba pa ya ye bebre okay nti yenhwe emema ene nkwada se ekoba no ajapade chemu a hoano na ya na omuta ye disadvantage pa normally no ema na oya omuta ekwa hohihia ema ne nkola on se mema no wo hwe bobia na ye wa hoden nti ebe intense se oba be ka ba bi na busuafo be ma ye sisi no sa no man intense more often than not ema no na omuta ko ahohihia because of omo gender no okay o kan say sa cases we taba na mo ebiba monim a mutu ho ana mo pa se biba se ya asade a na dwuma de poten be na shraj mudie ewo mu ema yinya asundwe ne solution technically speaking cases bi ebeba ya so bia no eba first ye bi efre no initial assessment ye de totomra no ho hwe se ye tumi a mrapon no e de amaye no ema ye kwan se ye hwehwe sa asem no mu ana if the answer is yes na je say registrar no wa process bibia na yakọ several dipakro na omo abesama na ono so abeyi no ho ano nkata sembi ho ombe omo eduba bia e be frɛ omo nyina transfer na ya hwehwem ye hwem a yehumu no kura de o say ye de to na ye de ato elia no ya ku etika kana wo kan se ba no ya anya wo ho ade a emra no recognize da bi woni chefa ewo mu na bibi te se oba ne be ma na tena be ye ebi kura bo mfie 9 mfie nu o akwada akra ba wo mu ntem abusua ne nyina ni oba na busua ni se oba so ne be ma so ne te be ma na busua ni se wono ne te wono ne koba ne ade ni nyina chi se bibi owuo ba so emra no nkai no mere cohabitation enye onye yire nti technically speaking would we ko gina court ubelusu flatly because a law ne say yire spouses you see emrasem no wasem e different though say nti ye wo ye kire wo call law school be a friend no interpretation ye kire say emrase badwafo no kra ehye mra na omo otrimupo ye wo purposive interpretation ye wo several ye di ho nkoma nti mra no ni trimupo ne de ni trimupo ne awarefo this wonya aware ni a you are not recognized
though under law of equity it will be unfair and unreasonable say anka wonu obi atra be 5 years at least why aduane ama no wasi ni normal one wokrada na mra ne behwe say dabi but that is the position of the law anti law no so no a statute override equity. Okay. Inti say in the circumstance example aye say busuam yenu ni nyina te ase na omo charge apade ndi problem ni ho. Oh, there be problem ni ho. Problem. But ba bia busuam ba ko be ka say wo kura say wo ye nye wo ma de ndi ye nim wo. Na me district bi mu one of the department secretary bi no ne papa bi twempra. Na sebe papa ne obi a na opema sempa nti ne yiri be hu ye e ka say ni kro no nye but wate say we yaduane man one ne try a man antenante ekura nti ono akọ girlfriend ho say de mate no nti no me ne wuni asem bia so obetumi ahande me kru ko ono so ya adwuma oba bi nti papa ne wu ye no oba ne te ase ma kokọ afu no kura no ene omutwa bi man because na didie mu ne antenante no nti one out of millions me kura na ya me wanwa ha nti so omo out of their own accord na omo so mbe man bia no de enti amra bia but so omo antia se na also kwatwe ho man so de obelusu e ko ba na say abusua bi ko misunderstanding mu obi afiri mu e wo say ye chene japade mente mo ho say ba ene ne keka ho a sa legal services e be aboa sa abusua no ama o matwemasi ano accessible na ye e wota kwa ha well technically speaking sanka yet ho asese ne yesu ade na anka nse say spend this cow ade we ho because sene emra no te no emfa ho ne udibra wo society no mu ekokota untumi nse samra no but ekoba say yesi kurobia mansa wom ebedu ba bi no benya ba kon opema nsosem ubetumi de akọ ubetumi de abachiraj ubetumi de akọ district court circuit court to the high court na sisi ano sekoba say o tu sa na mono na ewo court na uniska ubetumi yasiki the services of legal aid board legal aid ne ye abayadwuma ku a afa lawyer fo a otu omoka by hono enye simple sa ehse okọ ya na omaji watum omo osisudua omo threshold say we say utumi demonstrate say say uyo hiani ya untumi ntu ya the services of a lawyer nti omo wo ye beto to ano de adwuma na wo ye weekly say na wunya on the average every month you follow within the threshold ombe ma lawyer free but follow within na ye be kan say wa akopel lawyer nti so obi wa ho hihia mu na oni ska obefa lawyer obetumi ahu legal aid commission for okay nti ebio wade sua mu ene amanfo nkita ho a woni wo mu edi dada from all the district awaye adwuma no ye ususu say reforms ben yehia ewo interstate succession emra no mu a ebema se obi wu a nachi beye jojo as we speak me ye ka say ya mrahye badwam kura we no eda ho omo yemu nsachira but omo nwie ye omo behwe distribution no the eco family ho on say arithmetic e kakra bi wo hwe for 16 for now almost say 1/8 to the surviving parent the remaining 1/8 but in simple language half of the 1/4 this is no money na ombehwe enche omrahye badwam sisi a enche beba ejapade dodo anipa no wo ena bechere formula we yede bechere ana se ejapade bi wo ho a formula we nya applicable wo hwe tise me kire mu no emra bia mrahye badwafo no sha omo wo the intentment of the law emra no trimu pone the intentment of the law ni say Mr. A and Mrs. B omo abobra se ko ba se daache ba kuni ho a the otiase no ebetumi ahwe nkola no much more better than obi ofri outside because ono so won ma nti trimupone the ensesa ompese more of the properties no ko aware for the otiase ene nkola no ho because enesebe obi hwe obi bas asesna na e omu no more than on say atete no kra na wo fa bitumi hwe o school
and then nuclear no override extended nti since saya no me gidi say sesa bebre to the disadvantage of the immediate family. Nti bibi te say nipa na wawuo no say na japade no and no son tra household chattels na no so no straight away the day na ye kan what can sembi mmra no fa na bi say ajapade no nipa no beja o asase say ne bo no but very I was at the time almost share mmra no ne bo no so almost say ne bo na I think it is 10 cedis so it's 100 cedis titisika no kra ma bibi ketwa bi 10,000 say bibi sa if it is not up to that level omo fa na say a small estate nti ni nyina bekọ kunani ne nkola no but ene asota kra yeto ne say nti no abeye it has outlived its usefulness ti me gidi say amendment no omo no ombehwe ho no na omo e dia kwa anim right opani ebio ma yenhwe amount for awareness ewo interstate succession ho ewo takwane ne ntamu ha emma ene emema ya awareness level efa interstate succession law ho ewo takwan so ayem ha no etewo sen wan kasa sen na obisi describe no where me ba ha 2008 yeah we have done much but once at the end say we a teacher ni o kira the next week o de yi to ho say nkwala no gise omo asebe omo adesua na nkasa no sa na tie ye kire enti dodo no anim I can say for a fact say dodo because I thought there be a churches no cry inviting Pentecost for invited that Central Gospel Church papa a friend say mensa utabe omo mpo de omo invite be 3 times other churches ye call aguna wasa prayer camp and na ye call communities even mining companies cry times omo ye programmer omo to me e de ye shame na ye take advantage last 2 weeks cry ye call ye ne police Ghana police military ne ye call ye program bi wo one grade chrome sa no man nyina inti clearly no education ne de ye but na any da ho bone at least more than 60% you make me I can say omo ya aware of the existence of the law but na ye ni da ho ni da ho na aya omo ye okay inti say ye ni da ho dia na die na obeka kire abusua ahodo say be ya odofo bi firi mu a ni wuachi ajapade che no enkofa manson ma na mom ebe ya asomdwe yo me da se afutu a me de be ma amanfo ne se emra no abasetena wo de hwe bra omo ye se enya de agana fo nyina agituma sanka ya ma mrahye badwafo no pressure se ye ntwam but rather no se ya ye sachire mu ama enya nyina so nti enye usika owo sebe ene tumi bi a owo wa ban mu na be sesa mra no nti yemra ye ho ase na se bibisa asi a yemfa ibo na ni di emamra no na manso bi wo hɔ a na ho hia se ye be wesi sika wo ho simple wonso wo abusua wo de hye be kwa aware nti di ye ya ma wo no wonso wo de hye obe benefit ade no cyclical etwa ne ho nti yenti ase yesa na normal bi wo hɔ a yense se ye yi na kwa manso sem no yenti ase na me yense sika wo saade no because mra no ensesa sa na tie right obani ubeje wa home e wo ha no na mabohwi akọ ahoma no eso na yetie ya frefo ne yetie fo nso abusanfo ene enkomo a yedi no ye kasa de afa se obi afiri mu na nachi ye chaade obani no de mra no akyerɛkyerɛ ye mu minim bia na sesi obi di bibi diu wonim obi a ajapade chemu yesisi no kwan bi so ene ne yekeka ho unu obi na atena moye biribi eduru ewi ase no bibi ya ahwerew ni nyina no wo question bia efa anasem bisa bia ya bia homa na atom sesi 0260 196063 0260 196063 0260 196063
196063 ɛna 0260196062 number mmienu no nyinaa ɛyɛ adwuma 62 ɛna 63 ɛyɛ adwuma yɛmfa ofreni a odi kan good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Okay, yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛ connecte no ɛwɔ hɔ ɛnom na yɛtumi akɔ yɛnim. Mepakyɛw number no yɛ 0260196062 ɛna 0260196063 wowɔ ɛyɛ asɛmbisa bi a good morning. Okay, yeah, na ya connecte obi. Good morning. Udini baby a okasa fi. Me den Francis, me kasa free. Takwa. Me da say, pa my enti wa no pay, wasem bisa ye de wo hia. Na asem bisa no be ede anope chama won tumi asem na. Because me fan tuja. Me da say na ye wie chama won tumi de no, ye ne shraj na edi nkomo. Obi wu a akire japade eche no said e besi akonti se wo eno bi di a obetimi aka nye sa de a chama de no ochena na yato eno so. Okay. Right. Yeah, that's it. Nyame nhyira wo. Onso obetimi afre na waba so good morning. Hello, good morning. Okay. Yeguso a ye bo modin se ye be connect 0260196062 0260196063. Good morning. Good morning. Me ba cha wudini baby a okasa fi. Your friend me Isaac, me kasa free aboso. Me da say bra Isaac ma yentie wa no pay. Asem bisa ne se one we yire to hono. Na afia me fa se be ma no. Wo twa ho kakra me fa zo afam ko fam prebu yiri hu ya pe. Wo yi ni nyoma nyina fi fie juma ba ya no yi nyoma nyina fi fie akọ high dan e de nyoma na ba bu. Nti se basa na me so ko yi ndo ti se wo yi ni nyoma afi me fie dia ene onyalu kron wala me su nyame yira me wala ya me sro on na fom so ana. Okay. And I'm telling you, Mokakra. Yo, opening at Obiwa no, and if Fatos na Yamphobia, so ABO 0260196063. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Marura, Udini baby or Kasafi. Pasha Family Christabel, Mr. Sophie Man says. Meda say my into Christabel. But you. Me how be na me do to any many them after you from but them and customer. Me da ko do so na no ya no. Me say I can share ben na. Bet me dey aboa me na come. Okay. Yo. Me ba cho bebre. Opening be you ano enti no fatos na tie radio no na obe you ano kama. Onso betimi afre na waba so 0260196063 0260196063 na waba so aba be kire wadwen 0260196062. Good morning. Hello, good morning. Okay. Yeah. Udini baby o kasafi. Mi kasafi takobanso. Meda say my enti opani. Okay, sir. Obi filmu a nede pade no. Tafo me ye na ya e bu hwere wo kwan se wo ko ne fuom na hom ko hwe nede pade ni na na. Se obi filmu a ubisa se abusua wo ho kwan se ye be ko fuom akwahwe na japade mu. Ya ya be ko ne fuom ana so be ni fie. Abla mma no na yiri nka ho wo ko hwe na japade ana. Right. Yeda se opani be you ano onso betimi afre na waba so ebi 0260196063 0260196062 ni mieru nyina no ye bie atom obetimi afre waba na wo question a waba bebisa
obi wu a owuo n'achi ajapade a yeche no ede na mmara no eka ehon komo na yedi obi de saade bi diwu anase wakoto bi mu ana. Good morning. Hello, good morning. Morning, Eja. Udini baby o kasa free. Basho me de salam. The first teacher kwa. My inti wano pay. Me say me ye de personal yankasa. Ye nana. Awu eja ye fie. Wo asenana. Wo right say wutimi be capture efie ni say wutimi kasa efie ni e wu fie ana. Ni nua ne say na ye wofa. Ena no ye ba bema ba kope. Wofa no okowale won chen ebusie japade oyeye no ode a oba na no tia wale na se no ejapade ndi amasa oba no ana onu no claim say ne wofa no ye wofa no ye nana no wuye no ode edan ne de ma onu no papa no nti papa ne de edan no efisia kese o half ode ama onu eba na ono mfa say oso no ma no to abakapcha efie honia embra timi ma ho kwan saa se wofa etimi di ebusuafie edema ono ne ba se ejepade no esa dan no onyo ono papa no personal property eye nanano ma se yenia ye infancy ye benefit wofa ne de fie ne half e de ama okay eba no me das opening be you ano anopay be ma yenhwe se yebenya ofrenia ba kwa ka ho na afi wayi ano wi a yebesen aba na yaba befa second round of course no enti ofra ebetim 0260196062 0260196063 emubia no ofra ebeyi wa no chief yenhya se na enyi nsem na no yemfa mfiri to dia ode na no si wada Roma ma yentie wadwen unyia no se we abusua pani ana wonya abusua pani na abusua japade ho na ohwe so uni tumi se obetumi de abusua japade ache wo yire no ma family property right. And in law family property is always a family property. It is for those deaf, those living and those yet unborn. Okay. Nti sabusua no ana sompa bi a wasomnti no omo to aginaye se ubedi ade no wabobra waboa nti ye the way chew eno so ye the chew amamre kwan so no watu nsa no atase but ye mfa nche wo no uni tumi se wo de be chew ma wrong law no eche only self acquired property enya busua japade nti bibi se no wo mo nye den omo we ense so eye manso eye simple omo nto yensa mfre ni pa na mo mpe krum ho mpanifo ni bi na omo hwe ensettle okay obi nso fra na obi sa se obi wu a abusua no yebetimi adikan akwa akohwe ne japade o nyina de wo wura mu ayafuo ene de wo fie nyina nsana yehunu ni che omo ya enye bone de na emra no njintum ni se ombe prepare omo ya sizi we eno na emra no engine tumba omo ya access no pese omo hu bibi o ho a enti amra bi enti amra okay ena ne obi nso ebisa se one ne yire nete ena wakowo baabi eno nti ne yire buafu o freduma ba ne yire apake ne niema ko nti obetima agina so agyae no oh naturally be ma okotwem ana se oye ne will obetima agina so yi ndin afrim oni to me obetumi ayi ne din afrim because our area there minim the kind of marriage o hwe ordinance marriage the friend wedding monogamous in nature 1:1 and now o hwe customary marriage polygamous in nature and no utumi ware as but it's subject to say we dey need be ma we yire pani na why ba onye sa no fa na chi a oba bia ni ho a na di beje se ni kuna fa na chi ti abufuo na aba nti ohun mpanifo na ompa na yire ne chi na omon settle omo issue no right ena oba yenua baba akonso freye na ose ono ne de nya japade chepe se ba oso ono obi anyinsen ni ba krono nkasa no ho enti na da we se nhwe no so aye bibie wo ho enom enti obi sase onye den
under the Children's Act, say obi ne wo na enya ware mpo a, the law requires that e also hwewa kositama yinsen obewo. So wo wie mpo na oni tumupo say obe ware wa. Law no share say obe hwewa up to 9 months. After 9 months no obetumi afa mamre kwan so na agya okwan. But akwala ne de obe hwe na kositama. Nti so de ne call su na omo frɛ no ma me ye sure say dosu for be advice no e ma de be ma na ko family tribunal. Okay. Nti ni edu no say waye bibia na say be ma no still on fi na on hwe ono ne ba na on fa case no ko family tribunal. On fa ko family tribunal. Okay. Na ne ebusia for say enche ye de yenkomo no be ba wieye na ma me hwe say wo so frɛ na wura mu a yemfa be yempe be mienu miensa bi nka ho na opani nso nya kwan ko office enkotoa adwuma so ewo ho 0260196063 0260196062 0260196063 insam no mo ma frɛ no munyi ano bi na ye de ama wo no. Hello, good morning. Udini baby akasafi. So me na me ka alcofa and trying to get in no man. But nam dem pete me hu ni say. Awon kwa say me akwa visa want to me because e wale I wo ni peta chi ni ade. Want to me kwa na me ba ye wa kwa high time. Eju no ma nyina ko guma ko trem. And me visa them wo kwa say no wale. And I no ba no worry because and see ba ko pe. Okay, indi obani awade no de wan bi na wone no ware ye. Okay. Wone no ware awade de wan bi wedding ana efi awade ana nkramu awade. Oh, ya ware ansa na ewie no ya me engagement. Mo ye engagement na te efi awade. Aha. Nti na me de bidia me na me menti ase ne say bibia na wayi ne kawa na wabeto agum so wo ka wa treta. No. They said the way city and man say a bit me the woo other son be woo and me woo. Me ba jo. Ma wade no kwa Sunday mo ma mo share kawa. Okay. Iti me ye ni say me pa mo nya hwe no tumbe yi onyo ma nyina free me dem bibia no hono ona fa tira kwa high dan. Okay. Ona akwa trinem. Ndi ubisa se wo betimi aware bio ana ono so betimi akwaware sa na ubisa mako the altar you know makoye papers na mako 7 say the wa wa ti ayen mitmi ye enshano so ndo nya lukron ware mi so nyama yira ware em bi dan say ta amramu no. Okay. That is say because we can wa 3 times ni yo that's opening be you no. Good morning. Hello, good morning. Christabel. Aine. Station court no. Okay. Or say Oko Kofo bus station wa Sunlight. Sunlight hono hona wo mo wo. Sunlight Junction. Okay, Sunlight Junction honom. We hunu honom. Okay, o de ye sorry or the number be 220 na wa fresh a number no why. Okay, yeah say bebre. Chief ma yemra openina or sign by for clarification. They also say abeda di say omo wade say ordinance say ordinance be manafum obetumi kura ebetumi committee no for bigamy o ye ordinance o ni kwan say o be fa we yirachi criminal offense bigamy say nye ordinance na customary marriage yes moral issue enye right say o be fa na yirachi. But say customary marriage no nye crime but maame no ne boafu nti waya sa no be ma no wo wafom o se ono mom na o bre no ho ase no tu anamo na one ne yire no mpanifo ne kasa na wo already no wa committee na wa san she say me pese me but say ordinance
one of the reasons oba no betumi agya aware o bo adwaman ba say customary marriage no law no doesn't insist on 1:1 though morally wrong but maame no also nya abotre na otini kuna ase ebi atebia bi na but be ma no so also tiase se de oye no enye right oni kan tiase ansa e ba sa oba no beti na ase ba wa ya bone no wo bu afu sane ka se enti na ono bi sa se emra kwan mu no ono betima afa mra kwan bi so agya oba no marriage de se omumienu omoka na omo ante omo ho ase a awarja ya betumi aba ba say ordinance oba no wa hoden sen be man because ordinance no 1:1 it is a ordinance marriage send your car na ekokota be man benya problem inti na be ye better say omo be settle wo fie and say ordinance marriage omo ntumi ngu no fie the ombe no fie be any legal effect but say if you are ready omo betumi ebu no fie okay obani ye beda wase say ye to nsa frɛ wa unya ye ho bre na wo baaye na mo office no wo hen poten na obi hwehwɛ mo a bia ye di nkomo yi unzenye obi a na opɛ radio so frɛ obi be pese bia ye sɔre a obɛfrɛ na ɔno wa nkasa di nkomo nti mo office wo hen na number be na obi betim di afrɛ mo yo ye do ase your office wo close to Ghana Revenue Authority baby a lands commission ni NCC for one oko agric office ho ho na ye nyina ye wo directly on top of National Service for Office no ho na ye wo nti obi ehia ye mo a bibi ha obi a oba empanifo ye wo registrar ho me wo investigator ho nti omo ba na mini ho kra me wa benfo ho a o betumi ahwe o mo se bro ma ho odin so baby a ma obi a o be frɛ me enti ye sorry da foforo ye be ba be ka will ho asem na enso ye sorry no edi en kakra tia wa na be ka fa will ho edi a kire amansan nyina ansa na wi na de number no aka ye ho mate the futu a me de be ma obi a ne se ye momodin se obi a be ye ne nsamanse oba tumi ye ebema tumi ye once wanya 18 years and above no wa wajapade wo ya busunya pani untumi mfa busunya japade enye wo na wo ye wo no nkire se wo bewu wo ya bre bia utumi sesam se ne be no eboa ma saa manso sem no kofam kakra anti mrepa mu no se yenya akwanya ye be ko details ye be ba be wura well na ho asem pa na yaka ho asem nti obani ye da se wo number no a obi betim di afrɛ mo number na no me koye program will go first abrantie bi wo bonsa anaju 12 na ofre enti but all the same ebi wo ho a obeti ase na anaju de ofre me emmoa ani sabe the office appo enti obefra so ofre time office ye aduma anopa 8 kopem and 5 no sabe and I would advise say once ya kire office no mpo me be yanka oba ohwa e be boa ye benya bre atoto ano because la no na I busy that's pa mete ase enti nyame nhira o amen berepa mu no ye be san atena ase na ye di nkomo niema ya setena mu ha ya dwene no emra so da ho no ye be biebi ni nyina so e de akire ya frefo enti no ye do be si ha da foforo ye be san ye hia nyame nhira we bre nhira wo so amen abusanfo ene a wote sesi yewura Ernest Jaben ono ena abata kwanso ayemu ha shraja adwuma no oye opani a oda no ene yebekasa de fa the interstate succession law obi wu a nachi ajapade no se wanhye nsamanse anto ho a kwan a yefa so a yeche no eno na wabiebie so de akere ye no na yedi nkomo no de aba beduru baabi a ewo se yehu se nsamanse no kra ye de enya na nsamanse no kra no sen na yisi hye no nti eno no nso no yebeje bre da foforo obeba na wabekyerɛkyerɛ ye mu na opese wo ye nsamanse no bi ana will no kra
hefa na ese wode kro da foforo ye be mana ba na eno nso no waba abekyerɛkyerɛ ye mu Adea Akye Abia dwumadie na waso egusue ye da eye 21st clinic for ase papa wo mo ne kita ye mu ma ye de dwumadie ebrew ba bibia wo bia no ya na wo waseda no aye ehonom kɔ honom na ye nsaw yade ubehunu sɛ ayaresabia dɔɔso bebree na 21st clinic de no eye sononko eye adansowa okɔ hɔ a wonnuru nyinaa eye enuane nuru eye ahaban nuru a ahoden wom esa yade tu ase deku enye ne esorosoro yade nti no okɔ 21st clinic a unya akire ha obia eye akɔhonom na uduru honom a adokotafo eye adwuma wɔ hɔ anesefo eye adwuma wɔ hɔ sɛdeɛ ɔmode sedie ene obuo nidie ebe ma wakwa abampo no eno nko ama unya ahotoso sɛ wawura baabi a ɛhɔ na obenya wayaresa yesa yade bia na mom yade pa yagye din wɔ na yaresa mu na ye wo hu nuro kese pa no ɛyɛ sciatica no yɛ den ya usisi achi nhoma a ɛwɔ hɔ no ɛfa osirem ɛba onan kokomu ɛkɔ onan tabo na esi fom no ɛho techema ɛbɛyɛ wo ya ne ya no fakɔ na yɛnhwɛm a yɛbɛyɛ waduro kama ama nakɔ afei woyɛ adwumaden wotena usisi so da mu nyinaa ɛne ne ɛkeka ho office adwumayɛfo driver for tailor for ne ne ɛkeka ho mo nso mo pagya nneɛma efiri fom kɔsoro te sɛ mason for galamsey for yi ɛne mines adwumayɛfo yi nyunu bedwo na wo honam yɛ ya honam nyinaa gyene fakɔ 21st clinic na yɛntwetwew a obini bɛka sɛ massaging wo honam no besi wo ho so kama wo honam bɛyɛ fom te sɛ de afei kura na yabɔ wo no ɛyɛ ade a ɛbɛboa kama mepa kyɛw asɛmpa de etia na nokore nso ɛyɛ baako pɛ 21st clinic ɛsɛso edi ɛyɛ Ghana ha sesei yɛ won krabata dunum 15 branches Ghana ha nyinaa ma me nhyɛ ase wɔ takwa no wotra T&A park no a okɔ anim kakra bia Roman stores no na ɛwɔ hɔ no Roman stores no hwɛ animu abrosan green no a ate ne ho esika kwan no ho no ɛhɔ na ɛyɛ 21st clinic ubunza ya twere ɛwɔ animu kakraka okɔ hɔ a ɛbɛboa papa nti anɔpɛ tumika na kɔ hɔ ɛnom yefiri hɔ no ma yɛwɔ ɛyɛ takrade nso kɔ a ubehunu yɛ no ɛwɔ hɔ yɛyɛ adwuma na wɔtwe nyinaa dwoada kopem efiada anopa no wɔtwe kopem anwumere nonum oba yɛbɛhwɛ wo yade na anigisɛm ne sɛ nonum na yɛpɔn nanso sɛ nonum no bɔ na woda so wɔ clinic hɔ a yɛbɛhwɛ wo ansa na wakɔ yɛbɛhwɛ wo ansa na yapɔn enti no hyɛ ɛno enso saa na fa boa afei yɛwɔ Accra uduru Accra yɛwɔ hɔ enuma nyɛ hɔ Accra no yɛwɔ Kasoa nso ɛna yɛwɔ Sunyane yɛwɔ Techiman yɛwɔ Brekum amango ase yɛbɛn Chris FM Sunyane no yɛne ɛyɛ regional hospital no di aninhwɛ Techiman yɛwɔ Sunyankwan so GN Bank dan dada no mu wanchi yɛwɔ Kramo store n'achi ɛwɔ dwadada mu ɛna afe Nkranza yɛwɔ Children's Park nkyɛn hɔ a yɛne Presby Bank no edi animhwɛ oba baabi te sɛ Kumase a yɛwɔ ahwa baabi a ɛyɛ Sompa FM ɛwɔ no a ɛhɔ na 21st clinic nso ɛwɔ oba hɔ abeba beto yɛn ɛna afi yɛwɔ Sehwi Debiso ni Dwabo so ni nyinada ɛyɛ baabi a oba ohwehwɛ yɛn a obehunu 15 branches no frɛ yɛn call center no ɛwɔ 0 oba yɛn nkyɛn a obehunu yɛn 0540 311311 0540 311311 oba ye Facebook no so a number na ye de ato so no obetime ahu na wahwɛ anɔpɛ maka 21st clinic ho asɛm akyerɛ wawie mame emisa wo sɛ car na wotimu no ɛkɔsɛn car bi wɔ hɔ a na okre driver ni wa udi adanse sɛ car no emunyɛ koraa seat covers na tete carpet na ewom ni nyinaa tete mesrɛw tumnika na kɔ ɛyɛ Isaaco Enterprise yɛbɛma wo ɛyɛ
car seat covers papa original wine no yɛbɛma car carpet papa afei nsu ɛbɛtoi ɛwɔ sɛ wonya wiper ɛwɔ o car n'anim wo deɛ na sɛ kɔ Isaac Enterprise na kɔkɔ GB ɛba na battery no a yɛwɔ 9 plate ekosi 21 plate jack no yɛwɔ 5 ton ekosi 50 tons hydraulic ɛno deɛ no bi ɛyɛ kama pa unya bi ɛbɛboa o car no baabi ade kɔ adwuma baabi apake no no awia wɔ hɔ ɛwɔ sɛ unya ade bɛkata ho ni nyina da wobɛkɔ Isaac Enterprise hɔ na ba yɛbɛhwɛ na yɛaboa ama nsa aka car mu tape no yɛwɔ ahodo Android deɛ no nyina bi wɔ hɔ ɛna yɛwɔ ufa kɛse a wobɛtumi de ato car no mu ɛbɔ a ɛgyigum kama sɛ ɛda sompa a utia emu dɛdɛɛdɛ base no yɛ adwuma tutors no kasa na bibia ɛhyɛ yie ankasa wote stereo no enti ɛbɛboa ama obibia ayɛ kama mepatwɔ frɛ Isaac Enterprise for ɛwɔ 0244 11 11 53 0244 11 11 53 ofrɛ wɔ mo pɛ wone wono ebedi nkita ho a ɛbɛboa wo abusuafoɔ sɛ wadwuma a woyɛ no uhia internet ene de aye wadwuma ne de a ene na internet ba ko e wo Ghana sesei ahoden wom kyese eye unlimited wo speed na ye adwuma 24/7 and 10 code de biara da me pa cho eye Starlink internet you know aboa nipa bebre ene uhu se company bia eyusu internet a na ye Starlink internet say woma ba bedru eye takwaha enom unya frɛ pɛ yebeba na yabɛyɛ installation no bi ede amount package no ye ma wa mfaso bebre ewo mu wankasa package abenya no utun say yes 1 whole month ubenya free bosome so a na watua wo subscription utua eno ano no eye unlimited se wo de ye wo ye blogger na wo hia internet ana say social media wani je ho o pese da bia wo ye active wo social media ebeboa office adwumayefo bankefo nsore akuaku ahodo mines adwumayefo se mo pe reliable internet a ebeboa na enten kɔ da biara da mepacho internet no eye Starlink internet ebeboa papa takwa ha no se wo hwehwɛ wo mo a frɛ 0500 853 0500 853 ofre pe ombeba yebeba bebobi na yede amount yemante ede mawa ebebo eno ano nebo so nyeden o nebo nyeden kra na etimi fa nipa nso bebre ewo so enti ofie ho nyina se yenya ye installation mawa ebe fa adwumayefo nipa ewo ho wadwuma nso a adwumayefo no nyina betimi akoso enso still ahode no ginamu capacity no wo soro speed no so edwane ankasa Starlink internet for de no kwasam se busua nye kasa na ahohoaho bi na me hoahoa wo mo me kan no kra ne minim ena me kan efise mahu bi pen se Starlink internet de ebo adwuma ankasa ene ubesi dan ewo takwa ha awie edu ti atom na wada eye Isaac hardwares no kwasem ne se sa hardware we no so wura mu a enema obenya no eboa esombo ema otimi si wodan wie nyame adom nyame nhira ya ewo wo mo so nti otɔ adansie niema ewo ye nkyɛn a yetumi boawo ema usidan no wie yetumi ye estimate edema ye free flow level no estimate na yaye oto dan no na yaye udu length na yaye o boso na yaye ede amount ye wo block papa ye de quarry dust na aye cement nso wom enti eho den utimi de si abrosan nyina eye kama se unya bi ebeboa wo enye no nko ye wo adansie hu niema bebre na do e de bodan so afei headpans binding wires pickers ahodo ni nyina bi wo ho wasida na wie quality painter wo pe no ye be ni nyina ye be nya bi diama color bia bi e wo ho a ye betimi de aboa na oto niema wo ye nkyɛn a yankasa de guka mu kokogjaw wei enema eye Isaac hardwares adwadie eye sononko chain hardware bia ewo eye Ghana ha say mpacho pi
hwehwe echi akwan ewo abo so ye ben anase ye wo Ike City abo so kwan no eso ye ben Akowia Hotel no oye ne sa ebetumi abo uduru eye Azeko Hardware aha ena ye ton ne ma papa nanso ne bo eye fo enti bomoden ana hwehwe echi akwan na ye ntumi mo a ye number no nie 0550 251 600 0550 251 600 na afede watime abomoden na wafre ya no bedi dwa kama na unu hu de biarada eye nyame pa se wato niema ewo eye Azeko Hardware nti edan no ubesi awie eduti atomada ubesi awie eduti atomada na ebebo papa abusuafo na kire se enenso aha ena ebre makwan na yede Adea Akye Abia adwumadie no asie baabi bia wo bia yede wasese utie ye dwumadie nonum empaimu ahomachi ena ye hya ase DJ Ken ena obo michidom ono no de ye call Facebook Sompa 101.1 FM Facebook eno account no like page no di yachi wo ho YouTube no nso Sompa 101.1 FM na wodi yachi anopa bia jawadwen kire wo ho oni ye nin komo oni ye nin kita ho bibia be ye fine wo ho de ama yaba no osom yaba na adwuma ye wo airtime bebra ye ton asofo adwadifo ankrankre obi a opese obo wadi bia ho dawro no wo de beba na yabo ho dawro ama ye ka wo so se ye ba se ye be kora society ye be boama niema enna yie no ato yie obi sisiu obi na wona na anyem na ompese o hwew obi na wona na wo e na ompese o hwew awade mu nsem sasesem ni sa ne ma ne nyina ye social program Sompa nkomo eno nso eba so eye den enti ye besrew se bomoden ebre no so a na odo case aba ebedi kama ama ne ye mra na afemisa jabenom aba be wuram aboayen ama bibia aye kama on that note abusanfo enenso aha na ye do AC meda DJ Kenase bebre na mada yetiefo ase anopei moa munua bema Owoahene Acheampong enie na ye koi ena me sanya kai obio se nipa medi chembi nanso wo se ye pedin what I say ye beji ye din keke enti no se ne wuni ho a de na ye de be kai wo me pese o dreams asem we hu kwa akire pa o se wuni ho a de na ye de be kai wo medin ede Owoahene Acheampong ma wie mi dwumadie makrao